ɛyɛ maniwu sɛ metwe dua esi krata so sɛ metwe mankasa me kurom kasa ɛyɛ me fɛre sɛ mefrɛfrɛ me mfɛfoɔ wɔ telephone so na maka twi me kurom kasa hwɛ anim guaseɛ mentumi nka me kurom kasa abrabrofo mefrɛm meka dai telephone a ɛyɛ ahomatrofo wɔ me kurom kasam ɛdɛn na asie unim sɛ owure fi kurom hina bɛn a oyira bedwam ɛdɛn na asie ɛdɛn na si wɔ sɛkyerɛgyama ase a ama tumpan andai yɛde hu suro ne ahopopo ne sua brofo wɔ yesuku mu kyerɛkyerɛ ni badan ni ma wama ya twere wɔna ɔka atwi din na yabo wɔ mo efi sɛ yɛntumi anka obi kurom kasa a ɛyɛ brofo ɔde yɛ ni bibia wɔ ne kurom yɛwure fi sɛ brofo ɛyɛ obi adwuma a wakosua yɛtua ne ka wɔ ho nanso yɛde hu ɛna hyɛyɛ ɛma yɛsua ɛna woka bonsu a yɛbɛserew woka kuru a yɛbɛserew agye sɛ woka sɛ cap woka mpampa yɛbɛserew school for gye sɛ woka porridge woka nkwantre yɛbɛserew gye sɛ woka ladle ɛna yɛ mamu a obi otimi ka brofo no woka ne yie ɛna ebu ne so wɔ niminyansa nanso nya brofo dodo a wote ɛna kyire wɔ nimdi a na sɛ wɔ nyansa ɛyɛ maniwu sɛ metwetwe esan sɛ dodo na ntie na wahunu no kore no ɔmo ɛbɛka sɛ menya ne brofo ɛbɛka ɔmo ɛbɛka sɛ uye kolo ɛbɛka ɔmo so ɛbɛka sɛ oh enka ɔyɛ ne brofo a enka bɛkɔ akyire aha de ɛbɛyɛ limited ɛwɔ sɛ ɛkɔ international sɛ yansesa yɛ adwene ɛna international no ɛnyɛ hwee yɛn hunu de yɛwɔ a yɛntumi di yie na yɛansɔ de yɛwɔ mu so a ɛbɛhwere yɛn ɛna broni fi ne kurom na ɔba na ɔbɛka yɛtwi kasa na ne yɛni agye ɔka no wanka ne yie a na yɛsere na yɛyɛ nika nanso busa ho sɛ yankasa yɛte ha no sɛ wɔntimi anka brofo a ɛdeɛ na woyɛ yɛbɛhuru esanse wɔntimi anka brofo ne yie nanso yɛwure fi sɛ ɛnyɛ kurom kasa ɛyɛ sua na yɛsua adeɛ yɛ wɔ wiase yi mu ne sɛ utumi yɛ obi die yie nanso untumi nyɛ wankasa wo die yie ɛyɛ manage pii sɛ meyɛ twini na manage me kasa ho meka mese sɛ wani gye audio yi ho na sɛ da ne da nyina wopɛ sɛ wotie me a subscribe to AKWASI TV ɛwɔ YouTube follow yɛn ɛwɔ Instagram Twitter ana Facebook ɛma refi sɛ wobɛshare wobɛleave comment na wa like ama yɛn that's